normal better ni day. Ah, we free Crobeso. Me free China be say dia me te kwada so. Asembe na de na man pay. Asema me dinam nyina ne say me yiri ni. Me wale me yiri 2011. Me wale me yiri 2011. Chef die ne kasa. Me papa kuma na me papa kuma so na me wale me yiri. Me nja me yiri. Be me yiri wa bodwo man wo machi. Te me pese o kan okure. So o kan okure me ni asem. No an kan okure. O an kan okure dia me mfa nche no. Wo ba ye dey. Me pese me hun be ma no. Me say, wan kan okure a wo ba ye dey. O an kan okure a wa ma me niam asai. Ebi ne dien. Ebi ni yade na me so, ana me ma no so odifia aka me ma no. Yade be na aba wo so. Wa me madwuma asai, me bibia e be na wo ye. Emi security. Security asai. Me sika sem ya basa. Scan ye den ye basa. Bia sem na ni so ye ni yem. Scan ye den ye basa. Onu a nam no so. O se me hwe no sika bia beba mi nsem bia onu. Me pacho security adwuma na ye twia wo ka say. 1000. Nto ye den o say sika no. So onu na me de hwe onu enkola no. Bet wo se me hwe no. Ese wunya adwuma. Me ya adwuma. Ti ye den wo adwuma say a wo sika sem asay. Be say me ma no wo me ho. Ye den na wo hu so yire na boy dwaman. Me ma ni na di adanse. O ma ni na di adanse. Sese o mo kan ni say. O mo so o ma so no no be ma dampa no so. O mo da hokwa. O fa no. O fa no. O mo hu se twiem. Enkola no ha. Eni o mo nkola no be yo mo interview because of their ages na me ntimi mo mo betina efidie so. Ma me yet say. Within the say. Gloria. Ah, we free Crobeso. If you chichiliga. Ah. Asma wo kunu kan e no kre. Eye no kre. Epache e wo musa. Eye no kre. Epacho ai. Wa boy adwaman. Epacho me wonchiremu. Wo aboy adwaman. Epacho wa jami. Me se wa boy adwaman. Pacho ai. Eye den na wo boy adwaman. Me pacho me ni na ejai ana me kopa me dan. Ana me nkwa metim. Be ma no ye wo ho ade. Oko hu mabusuafo. Nti wa mfa nwan ne ne ma nko. Ba to ko yi nanim. Asante anke e beka so abokokoko. Ti abusua ne de nkada che o mu hu wa anka ukunu ho de e beka akohwehwe wa fi. Enti sa. Pacho wa ye oba yi ho ade. Me pacho me ye no ho ade. Wo de ne ye ne ho ade. Me papa na koye no ho ade. Wo de ne koye ne ho. Wa yi amamra o wasa o mkoye bia no. Amamra ne de na mo ye ewum. O ye je nsa, ye je bayire, ye je nkonfam. Ene besi. Ene tane de wo ho nyina no. Ta. Ai, tobaku. O mu de ni nyina akowe. Ne maame ne papa wuye. Me papa na sa akogina ho ye ne maame ne papa yi. Me pacho ne ma wa bobo so yo de bre wa busua. Pacho okobo okoko. Ah, wo de ne ma na ye mo ho ade a ne ma ba ne ye de ko. Enchine. Ane bisi. Ana confirm. Ane ta. Sani e ma no de bai. Me pacho de koy. No, o de akwa ye wo ho ade a ne ma wa bobo so se no ne de ya oba ho ade wo mu krom nom. Na so de aba de ne se wa ye ho ade. Me pacho wonye me ho ade, eno ye kokobo. Enti de be ne de ye mo ho ade wo mu krom. Se wona na tena no awumba na awumba no. Afede obakwa akwahwe akwala bia wo da moji. Wana wo ya ansa na okobo kokoko no. Amen ne no wo baako ansa na okobo kokoko no. Enti anu na echire no edudu na amene ne wo ye no. Ana omo de behwe ndwan a ana akwancha ombaje no. Enti nkwala dudu. Sa na ma ne de wo mfanko ye. Enti ho ade no wa ye bi no onwie ye. Me ba cho eti sa. Ma me nu fie de o kana nya no kore. Enya no kore. Krom sa ma mre ni ho. Oba no se me wale. Mo free kro ba ko. Ai, oba no se me wale wa. Na enu ma o mo je me no. Enu na me kire wo no. Ye ntwe na ntwe ye ntwe odwan. Enya no kore. Mate, eye de na wo boy adwaman. Pacho, na metene dem. Ana osimintu. Asam no so nka mba pena nka mesha ase afiri ni media ba. Wasi tu mu na tu free dan ni mu na. Tu free dan, mtenka asam nka oba pena so nka mesha ase. Mame, wasi tu na ye dan. Wasi mintu no memfa ne dan man. Ana fie wura no kompo se ya tamu nson ye.
ana say ya tamu nso ya krompo a ono ye de won fa ho na emu ono de din sika no be han dan so say ne tamu nso no so betu no de afie wura safo a mana ne problem ne de han ana ma afie wura no so ye de e ka ne ntum aha ma me duhie asem na nya no kore na de na opa me fie wura wo ho ma me ne nkasa entinsimu sa mame na ebrebe na ani abrantie ijai me pa cho ne etetafo ana etuko obraman ko tena 2 years ana be ye boso me miasa kwa 3 years aha ante me o si mintu dia ne ba ya wo si tutututu me pa cho ntena me se ka asam no be pena na ka ma asam na wo kan ti me be sabo na wa yi wa no baabi me se dia ne ba ya wo si tu ari aba ni se enkwala ndan na wo yi adwuma seye one na awo nan no ba chan na adwuma seye nti ansa na etuko breman no ana ko tena honom no woni adwuma no nom nsa ani jod te fie wura no wi nka ho anu de minti nkyere de mehu ya na me ya de meka nti ya oba ba breman no oba oba na fie wura na de ko adwuma 2 times ya amfa no ono saka kasa pebi ya amfa no nti na meton fruit na me so ade ko no Ebenezer mo kire bank bi wo honom nti me kwa ya mesua wo ho a na o ma to bi am nti me security ni di nkombo se me pa cho me pe adwuma ana o se ada me pe adwuma na ma wan me kunu ana me simpa twan ana o kire ne number ma me ana me je ana me de breo no ana o je number no o so ba fra wan fra ni pe kro number no o se ayela ana me sa call mame sa sem we na mfa hwemre yo ka wona ne ntamasem na ba wo koje ye na mfa hwemre ye oh please I don't know me kire mu me se ka asem na nkasa asem e ya da na wo boy adwaman no me pa atwa me ni ho me ni na agya wona ho na boy adwaman me mbo adwaman because of obi ba me ye fie no obesra me aha na me ho fa me ana obesra me be ma pa twan anu ne be mba na bi odi hu ye na oka obeda ampa so ba cho se obeda yo besra no obeda wo mpa so ba cho de bi ana ye de ne nkura ne hu so ne be ma na da sorry me ne be ma bi anda sorry nti brebe na wo boy adwaman wo de mo be ma me da hoda be ma ba hoda be ma be di one ni wo ho sese ya na me ni ho mo jai pa twan sese be ma yi bo ko adu se enam so di fia kana ma na adwuma asai ne man so yare ni sika sam so enyina de na wo kan fa ho papa atwa akwara bia yale ana akwara ne kompo no ho ya hya me ko to aduro bre no wo ka kire me sister penyin se wo ni me agyae wa gye womba ente bebi a me pepa bia me nko wo ni me ni ho bi enkwada nan no me sister no kompo ka se o person ka wo ya de wo ba ne ka wo ni nhia wo mfie ho ne nkombo bia wo bia ne mu ya de mundi ana wo ka kire me sister ne se nya de obetu na esi mfie ho na emu wono no pe a won furu ka mbre wo ho ne nkomba wo me sister no wa mu bedi ne mu adi asam ne ba ya wale gya ne nyina ba no me de ko bo me papa wo mampom me papa friend be ye several times wa anko be 2 years na ekoni sa tam kura ne me da so te braman te de yakoso ne nyinara me bo me papa ma na me akasa sa Afrika ana me baketo no ko ho asa de akobon sisi ne be ma na de ayem ana wo se wo be friend wo se wa friend na me kunu so o so mba nte bibia na me kunu no obo me sister penyi ama na sisi ni ana se ana me sister no so se ono onye be ma ono ya oba nte akwala ne papa se akwala ne papa wai mampon no se bra no so nkwadi a asam na ya obusa na abusa ono no ntimi ye de enka ho hwe asam na odi tu onu nda bia na onye be ma ono ya oba onye fie wura na wudi asam na ye de ato no se ni nua ne ye nte wo nua ne so ya de na anya kwa ne papa ho no ye de ko bona ma na sisi ne me yere ye de eyem wo so mpese wo bekọ papa na afre wo so wo nko sire mo ne be ma tena mu ja aware amamre be ne wo ho me de mi hu amamre wo ho eno anso oba na wo ko anu de minim sa de na sa wonya akoda what in fie say no 30 something 30 say that mo ba 36
36 years, 37 years. And to say ye ja wadia, a mamra ben ye will fear. Men shut him there. Passa a mamra be wo. Wabus your phone away. A patch on anymore. Wabus your phone about. Any mamma me who abus your phone at Cacra. They say Bema so defeat can. They say what's all my womb who bear man, or my mean whom bear man. Nay, a mamra, was all ye. A mamra ben, why am a woman man who fee. Messi a mamra ben, was all ye. Or ye because your mamma, I am mamma. Dear mamre, or better than say, or better or and Colano, me and answer. Menina Kazanka and Colamiansa. Let me waba no mabaco. And a million account, and there's our Colano or Kumaka. And Sanam Lina Baumi and Sana. Me, Yami, a mamre no debacqua you fee. Because me, Jan may find no commander Busia for 7 in a Jawa, dear. Or no one have been a no catcher him says, or Munim so Muniano. Men I may want to say be tonwa. Mino Mubusela free me ho. And to a Munim sour, dear Nungui. Then you are now about your mind, dear woman whom Beman. And I will buy my old boy or bow board your man or we reach who can reach in swa. Bema crown no board your mind. Made you I free. To me here, sir. I'm here, Beman. Jo, kitma herbal powder will be an pebinum. A dread to infection, ya diana sepan, say bacteria and a virus, a betu asia, and namunya rewanina, kitma herbal powder, a true asia, a dry and Tony Jaman, so name just order when each a boaka sepa gawo. Fred Doctor was 0246914717 and 0539706881. Time herbal mixture wa wadu mu ato aposo no aposo tutu wotu so a wote ya when kwamu ewo mu ayemra ma yade abobo basabasa watinka wakata so no ewo form malaria na etete wa bomoden ne boru pharmacy shop na herbal shop bia wokọ edure wo so obisa and one time HH mixture ne capsules edure ayema emane emema na wo pe dodo etwa frey was 0244417669 0244417669 ABA Herbal Center Dr. Odia Haban tu eni yade ase why emre wakata so a wo bebo apa wo ba wo fichikomu ha wo prostate wo kidney ana say liver na chimato ho bebo amojambro so doctor tu ase koda so dwena se edwane chi ho na wo be hu doctor na adu do ma hinkra Ebenezer Preparatory School oben apia ko because store no e ho na doctor e wo Fred Doctor was 0541 565 0502 812 161. Agombia capsules obia pebinom esane se eyedra etusisi yade ase bema opeja empeja bema odi nkomo hunu ewo kete so bema waye mre edroi na ebeboa woye oba nso a ebetu sisi yade na se fichikomu haw ubunsa ensisi so ana emayi akope agombia capsules eno ne edra ebeboa pa afa wo kete so ebe mo watede watinka no ebe konkan pa edroi enye na herbal shops ne pharmacy shops e wo man mum wo pharmacy shop bi a bisa ye be yibi ama wo pedodo to afre 0244 946 525 and 0277 454 Mohammed Abubakar 81 Enterprise Obia fada ni nchira wesansa wadi solar electronics abedwa manso eboa ma dwuma bi a wudi so akonkan ope solar panel solar iron solar refrigerator solar street light solar fan and solar bulbs ni akeka ho a wodi wani che na so ya wobenya bisanso no lithium batteries inverters gel batteries solar pumping machines ane ni akeka ho alaba oni CBG bank ni di nhwani mum fresh 0242 239-633 0268-051-666. Alwoda Foundation for Social Services oba wanije adepam ho furniture wani enchira wadepam free enjim sika bi apese apam mani mema de ai frontal de na jarabia yebesiesie wo kama akwatia line 19 steps wa na ye Benkumasi Central Mosque no Freya was 0206487437 0274538783. Pimsai Company Limited.
What in drop a drama super Siemens Vital Mixture and the capsules, a dry a 2 hours I am crona as a Johnson ya and as will be our Johnson about to no compare a draw you been Fichikomo how a bit was here. Siatica ya the bonny as well to us ya would your engine so a bit was and tentem cram. A guy malamix no, when no matter a granite to a numen de copebinom, a sound so my wood and the whole while brow call keteso, a guy practice a garlic mixture and so some moja eddy a fruit sunny ye, obia and copebinum na supportive immune system no agan heba tonic no ema sebi ebruko keteso awoda na ho san boa mamoja edi efrusani eye etu anemia obi a ne moja so tete ntentem no kopebinum na emwawe heba shops ni pharmacy shops enye na wo pedodo etu a fresh 0500888890 0500888830 eno memo akwaba Abaniyo. On titri. Dabi. Enti on titri na mo de ne ba. Ma men Claire asem gakra wa ha. Me yiri wa hu. Ene kura bi wo ha wo pa wanka. Six good years ni. Me yiri de me edi ne ho nka me ne dada. 6 good years. Onu anka sanka so onim se de oye ye ne ntse me ne me de me ho nka no a obenye problem. Ante time bia. So free boy drama na che. Time bia makwa no ho bia na odi no ho aka me. Okay. Time bia nso makwa no ho bia na odi no aka. Ya na jot ne dos. Jot ne. Enye sa ma mi du fie. Enye sa. Na jot ne do so jot ne do so adenti na mi diska kwama no a oye. Adenti na mi di aduani kwama no a oye. Adenti na mi di bibia kwama na oye. Onu aduani ma me da. Meba. Oye hwan. Yes sister Penny anka se bi. Hwan sister be ma ne sister na oba. Ene e won titwi asore e. Na ti say Mama nkasa. Mama o hote say. Ye fra o say. Mpacha frem Rosemary ni chala. Jo. Asembe na wonim fa we hu. Mpacha Albert. Ye kunu no. Minua ketwa no na ni kunu no. Eneni na nyina wo ware no. Enen na nyina ye de ye hwehwe na be hwehwe afiri no ho. Adentia. Ye ntia be hwehwe afiri no ho say. Onyamfa bibia nkoto abusuani fo ni bia say bia ona nya asema na so oni na ejai. Eni ntina ma me say ye hwehwe a be hwehwe afiri no ho no. Na se wonwe wonja aware. Menya ntie hwe mfiri be ma nanim na me ntie hwe mfiri be ma oba no ho so. Enti wo ba ya asema abaidia na wo kan fa ho. Asema ma ba ne say me ka fa ho say de nka ye wo say nka mimi dia nka ye wo say nka ye mom ne kwetu na mo so ye ntu na mo. Enti be ma na nkasa na dia asem na ba ye nim de ntia wo de ya ba ha sei. Wo so onua na fa na chi. So wate. Osimi nua na fa na chi. Abo ne dwaman wo nua ne so age atum se wabo adwaman wo na chi. And timi sire bi se enti mikunu ote se ye mikunu. Enti obo na yiri na akonhoma na anasa akomode oba na wakofa be ma na pese mi hu. Ye ma so wa onua na age atum se wabo adwaman wo na chi. Enya akonhoma ne koma ede no. Onua no madam, enya wa na aso wabo adwaman. Me say ai wo wabo adwaman. Aba mi fie. Wo se wo de wo bia wafa wukunu na chi wo se ane. Nya sa na akan. Me pa cho nya sa na akan. Me say obi ba ya dem wo. Excuse me, madam, listen to me. Bibi say wo say Joe body voice ni no ntie. Bibi say wo say wafa be ma na chi wo kan say. Me say ai. Na dia asem na pese wo ka kire me wa ha no. Wo nua ne so wafa ni kunu na chi. So wafa ni kunu na chi. Me de menim. Waka say wate. Na me ka say senya say aha say a menim. Enam say waka. Wate ntide na wo ka. Say dia na me ka say mi ka family no ho say wabo adwaman no. Me de na me ka say nya ha me nim. Tie me. Wonim no say a waka akiro so wabo adwaman. Wate won so wo hwehwa wo nua ya obehwehwa na afiri ne kunu wo. Na wo nua wanim. Wa confirm sampa wabo adwaman ntide na wo ka fa ho. Dia me ka fa on say still a me nya hu omumienu ehu se bia na ma ka akase bia. Madam, what you asante kasa? Some ye tree, Mammy, do you me patch me say please. I'm going to be some assembly. Me say we what you to muso wa bo adwaman a wa fa ni kunachi. Enti wo na ye wo nua no no asembe na wo ka. Enya bone ana enya mfomso. I am from so. Enti wo ka de wo nua wo so wa fa ba ma ye chi.
be man so 6 good years ni o ma ne nada wo nua ya ne ho ade wo mabusu da bi onye ne ho ade okoko na sire mo ba kokoko ai sa esire mo wale na ye wale no ye timi chiw ema obi ma be ma ye de ma be ma ye chiw ma obi ne ya to so nyom ne ya ho amamere nti ye beku fie akobo abusuafo na amane ye ne se omo hwehwe oba na omo hwehwe ne nchen ente no ode nsa besi me pa cha so ate de meka na ode akọ na emom se ne ho ade pa senka ye ne ho ade no ye moje de mo ye obi ho ade wo mu fia esirema mo amamre mu no moje de wo si ya me ye gin nsa besi enchene akonfem na wo di baba bi ho abusua no wo di nka de be ho abusua no na emom se abusua na nkasa wo bibi pa wo se wo be wo senka ye se ye wo wi a no be ma na de ne ho ne ma na ba enwan ene ye agi enwan no so ye ngi bi enti enu ne kire se ye hwehwe na ye hwehwe firi ne ho enti wo wi ansa na ye di dwan akọ mimi sa na mi ye ho ya mamere ne tie probe so no ye firi na vurongo mo ye hinfo mi ye chuchulga ni ye ma mi ye gurusini ena ye na kurom ne we ye ko wale sa ko wale ye na ekurom fo no ena omo ye gurusifo mi kuno to ye gurusini mi nua ne kuno ye gurusini ena ya ankasa ya tarafa no de ye papa fa ye kanjaga fo enti ye papa na ye ne kura de ye papa na o si ye nem no ono asantima po no ya no se de ye metie enti sankomo bi wo ho se ya wo se ye ne kura mpo no o se nka duro na bibi wa ye ne fa ye yimo na mu kura mu no oba abo adwaman a mo ye den oba abo se be ma ye obi ho ade no obo adwaman a na se amamre kwan so na wakoyi nani ma kire busua se ye hwehwe na ye mbisa no mfiri no ho no that's what fa na chi a eno so se ya mo ye den eno no enu na me menti asie no so ono be ma ne neti na wafa na chi no wadan ni mu ana so kofa na chi wo ba bi fufura na mi pe ofa ni dua so kura wafa na chi se wafa ni wo dua so ana sabi ajanan bia so kura onua ne so wama obi ne nada location ni necessary for now enti se si ana de me pese me kire ne se ono obi ada na amamere ho a jisa busua ne kabum no mo yesa amamere ti se wonua no ugiri so ani ni kunu omu nja awade me de ne kura de me ma na to no kan kire so oni na ja awade woni wo ba na jai me pa twa me nja no wo pe wade me nja me ire oda me pe me ire enti wo ka se wo pe ni wote ase a mu be jai amamre ni nyina kan wo de be che no me hie be ma no gise me hu be ma no still just enye necessary so waje atumu se wabo adwaman dia be ma no ko hu na bo na bi kura so ada ne hu wo de je wo se apatachia mo ayemre enu no hu hia me ne nko enu no hu hia enye necessary so wo be jai dia amamre na wo ka se me nye na amamre no tie me so wo be jai dia che na be ma na wo pe ne hu na mfa hwe ma mi du fie se me ka en fiti ase no ana nko mo gi tumbo ko se anka sem nka nduru ha ena me se be ma na mfa madam upe wukunu me pa cho upe wukunu me pa cho me wasambika ansa na wo be ka me bi so wasem upe wukunu me pa cho me wasambika so ma me ka asam no wi me se wo be yi ma no wo wi a waka wasem no kasa me se be ma wo so ope wonja wo be ware no me pa cho David o ware ni biem pa cho David kan wasem me pa cho opa me firi ni dem ho na atam no nso ye no ana me ko han me dan me am sika na me de ko han dan me konso man fa obia anko man fa be man so anye de anko se be me wi ne wo tua dan na ama me nko ana me ko ye ana me ko tua ye te me ko tua ye do sa dan na me ko tua me nko am timu no ana ma obi ba me ho no mo ana me ho fa me ana nipa kro ne ba ye se na wo ho fa wo enye necessary wo ma ko homa ti se kwatena ibramai 2.5 year won bo makoma da se wo de nkwada ni nyina ama be ma no nkwala na ye ma akwan no ana nkwala no ko no so ma o mu mba biem ne se woni mi ni hwe ye woni mi ni twoka bia ama me sister panyin ko poka se o pese woni ni nhia awo mi fie ho ana wo se mi fie ho pan de dan ye de ensi wo na emu no pa won foka se ya wo so wo ba ya ma wadwuma se ya waje nkwada wo ba dan hwe wo mo ma mi du fie wo yale no yale dada wo ta fo wonum se me yire o se me bona akoma wa hu me wadansufo bebre wo ho o ma ne se ana o se se me ana me pan me firi mi dan mu a mi fie wura o mu nyina ya dansufo me se o ma ne sikasa ko homa no bo ne se bo so me so a e bi a 5 million
ebi asesum le busa me yire me bo ni dwetre sen enkwada miensa bo so me 5 million na sen kura de na watwe bia no wan yisika kura no me ma wo 3 million na watwe no Monday to Friday wo sika san no kre mpacha enkwala ni nyina wa enkwala ni nyina wa ha bia enkwala sisi panyini wo school o sa be twa bode wo miami ho ekoton busa ni se mi ma busa sika afri no mpacha bode no me woni nyina nkyiremu so banya abotra ma me woni nyina nkyiremu enkwala na be bia me wo mi de mu me so aduani edi fro ekomo mo wo braman wonu aduani ma mi dida mi twa ntro a ona te wo no na de ntina wo so woni be ma ne ntina biem me pa cho wonu ana se me opam me firi ni dem na se se wo so opese osan na wo te opam me firi ni dem anu ntina ma sa ewie ne ko ba so no me ne tene me fa be bia wo ne chi ntemi me nkwa me ba ha me dan me tena m 1 year ebroye ansa na obi ba me dem ho egetra me bonu egetra me bonu sky me dem ma no ala obo anu no duko ha dan egetra se fo on kan no kore so fo line na ekoto jende na me oye ya ma bi fie oye ya ma te de na bi fie wura ma me adiza nya me fa de currency no onu ana na me discount ma no me discount ma no to no oyeyi mo mo why no discount na ode ma no enyame no na wale me bo akohma enyo na me bo akohma why would this kind of man oyi enyo me bo akohma why would this kind of man oyi ya me ma ya ne wo ka asema me wodi ewom nyina ntina me bedu a wo se me hukura ye woyi omono ne nana mo mra asem ni mo me pa cho me hu ye woyi no me ko tena abraman won bo bakoma de na ye betu no ye betu afiri ho no me pake no mni nyina agu kam na yanko beboa ye ma ye pake no mni nyina agu kam ana bi wie pake no mni nyina agu kam me se o yanko o ka chem se wonko me yi omono braman abna mame ka wano tum ne nkasa wate eye wo aye bode ade na nya ba e wo mu ane se abna obai obagia tum so aba adwaman na me ye hwa de bi wa mame ka wano tum ya wa mane ne amamre omo amamre ne ye ne asante amamre difference wo abna amane bi wo ho a menim se wo fa okun acha wan hwe a wo manyina atimi wu wanya amane a enkura ne nyina atimi wu muntie amane bi wo ho a omo mamre no enkura bata ne doso menim omo de no amane bi wo ne se wo ba fa ne kun achi a nyame ampata wo ba no kura wo bewu nyame ampata wo be ma no wu me pa cho mu nya din wa ha ye wo ba ku bi ho no mu a wo be ma na wo kofa wo ba no se obe ma se wo hia be ma no se anya amane a wo kofa obi yire no kura wo kura wu de mo ba cha mo keke wo busa ne nwa wote yi de na wo busa ne kwahye bi de na sebe oni minyanse so kan se madaroma mumpa ya kun ya chew ni ye wi asem bi wo a maboa ma ye ne mpanifo abetena se ne ye hukwa ye befa so embegyina en defend wo nwa no ade ye ko ni sei we asema mo betena keke ukuru yi ba na nko daka mo be ka keke we asema beja keke se afa boja man na me wonkyeremu na ho anwan bakọ ha dan woni be ma tole so wo na sase ntokwa ba na sese bia wumpa na wakoka che wabusuafo ne ya trase ne agua wade ne wa free ne mo nko ba jaman san magyan ka se na me ko ha me dan na me na me tuaka eno cha se so ko ba jaman be ma wukura no wukura lucky munye din wa kire ho munye din madam wukura wa lucky eno ma se na di kumba no be ma se woni ne mfie nsie no woni ne nada Anton kwada baabi nso so ya fiansi on ne nda ba ma no so fa baabi adade o dabi ente so ba na sama wo ka no so na ne yegina so ka so ti ase eti me dem pesa me kan se abusuo yon beja omu nwen oma ma omu nwen omu nka bibi papa anche omu nwen no omu nka bibi oma bo mu tirimu po ade na mo yesa woni be ma ti fiansi no kura no wo ko mle mu kura minim se 7 years se a total divorce aware ne de egu so ti ase egu fa kwan paso but fa kwan paso na fa abama me ka sa asem wi ye se nwan mema awale bi wona ote hu ne se emwa wa ntempa na jai na wakoma nkoyo ya amie megina nka se mi hia be ma no mi hia be ma ntempa na twa so enema bi wo ho a wo mu no mu kru nnete awale ni nyai enso still wo mu ye no ma bi emfata se wo fi se wo betwa ni pepepe de twa ni pepepe ku ne ye free tiawa obema obai ye jana nsem opeso okan ni nwan mi won betima bo amane but at the end of the day no dia akosi nyina ne se wo se wo bo adwaman waje atum it a year some dish wo bo adwaman na mudi na chi
wo so papa wo fie ana wo se mu metiem etu wo ba na me papa wo fie na enso so me nwan wo se na wunim aha na wabete wo bete de na so ka ena opanin pa wo tidwam mo maame mo sister pani ebu sa wo se iti ngende wo te wo chese wo defend wo nwa munya sa no ma no mo me ya dodo ade na mo ya ne sa entwa yi akwa ba je busa so do ba ma ba da de di ka kwa twa entro eni ye busa wo se ye repeat ya wo se ba ma ba da me pa so pan owi ekura wasan di na so ta se na office o ba ma yi ba ye yi se wo ba gina e ka asem bi ye nwia ye nim se ye friend say ye rene ye nguna ye busa ba ma ne de ende wo ko busa ana ba ma ba ku no ne ko ba dwama no mun ko busa no ai ano ne mun ko busa no wo be je kese ye rene ye nguna ye busa ba ma wo nwia so ko ba dwama ye no he na fili wa ye dai munya sandro no samno na ta dodo mu ha ya dwe dodo na champo bremo Oba fa me dase we dem che oni atifo nyina so ja nana nyankopon hira wo se de watimi ahwe no matoto oba no de kwan a wafa so no oba pa wanya de ana wiase no ano brebre ma abato se bi ebu se bi so woni be ma netie ana omkodi ufre abusuam akodi ufre abusuam a se bi bibia si a e wo so koma wo abusuafo asotie se bi ase ni se yo papa e bi ase na me ko e mi kunu ne meye enti wadawro ma mo hwe na mo nom na mo moa me enye sa de a asemu a wokofa aba no me nso anya me de enti wadawro ma mo hwe na mo nka bibi ma me wanti me afa ngoto papa no nu wabusuafo anim eno wono na wo atwe wo akotena baabi se wakam wo afini dam nti akotena baabi 1 year enam se de onim de onasi suo nti wanti me akotena 1 year no wanti me ko bo ma me no abusuafo nyina nso amane se se onzo isa be tena wo se nka ho gusu gu nkra ukobusa be ma no obi a onye ne ho ade obi wanya ho ade a angasa me onye ho ade na ede nka busuafo ni nim se ejapade wo ya japade ma be ma no ana se bi nka bibi hu busu nka be ma kwa sha dem eni wo kun wa be ma na oni ko ma na nka ba chi wo yatum na nka ba chi wo yatum that means e won so fa na chi ana se be ma yesu kra ba ho no na se be odi be ma be pie so be twase kan a wo no ma ewudi aba etu wadi a waye no obapa wanya de ti a wa Opemsuo yes one santamani schedule ato ko so na me kase free page number 2 me